akwanya yi so na yaka kyerɛ wiase amansan nyinaa sɛ Birim Central Business and Investment Forum no yapa ho ntoma anaasɛ yɛalanche sɛdeɛ yɛbɛka no Brako kasa mu assembly no mpanimfoɔ ahyehyɛ dwumadie bi a yɛde ba so ɛwɔ pɔtɔ kasa mu no yɛtwa ne tia no Birim Central Business and Investment Forum na saa Birim Central Business and Investment Forum yi ne ti asɛm a yɛda so yɛ unlocking local and foreign investment opportunities for accelerated economic growth. Na adeɛ nti a yɛyɛ saa dwumadie ni sɛ mpɛmpii no yɛwɔ aban wɔ kyehyɛ bebree a wɔde ma small and medium scale enterprises. Businesses ni bebree wɔ hɔ a ɛkwan bɛfa so a wɔn nsa bɛka saa aban mmoa no koraa no wɔn nim. Nti yɛayɛ sɛ yɛde aban agencies anaasɛ ministries bi te sɛ Ministry of Trade and Industry bɛba on board. Na yɛ invite yɛn businesses a wɔkɔ mu ase nyinaa na Ministry of Trade and Industry na kyerɛ ɛkwan a wɔbɛtumi afa so wɔbɛtumi anya aban mmoa. Afei nso no aban adwumakuo bi te sɛ Ghana Revenue Authority ɛyɛ GRA. Adwumakuo bi te sɛ Ghana Investment Promotion. Adwumakuo bi te sɛ Yoko. Ɛkwan bɛyɛ na businesses a yɛwɔ yɛn mpɔtam wɔ ase yɛbɛtumi afa so na wɔanya anyɔnkofa soronko. Ɛsan sɛ mpɛmpii no businesses no bebree complaini sɛ GRA force tax a wɔde brɛ wɔn bi wɔ hɔ a ɛbrɛ wɔn ahoɔden so. Yɛhu ne sɛ bi wɔ hɔ a nkitahodie no na ɛnkɔ yie between GRA ne yɛn businesses no. Nti yɛde GRA force bɛba on board na businessmen no nso wɔ around na anobaaba a yɛtumi akɔ so. Ɛne adeɛ baako bi mu wɔ nso wɔn so yokofoɔ taataa yɛn. Nti yɛtumi nya yokofoɔ so na wɔn bɛba na wɔn nso wɔabɛkyerɛ businessmen wɔ adeɛ a ɛsɛ sɛ wɔyɛ ne deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Then na wɔyɛ a ɛbɛma yokofoɔ ani abɛdi wɔakyi. Ne nyinaa yɛpɛ sɛ yɛyɛ saa nneɛma no nyinaa. Afei nso no investment potential wɔn a sɛbe wɔn biebie nnwuma anaasɛ wɔn nsɛm wɔ bi a wɔn sika no wɔn nhu baabi a wɔn mfa nkɔwura. Yɛbɛkyerɛ amansan nyinaa sɛ wɔba Birim Central yɛn mansin mu a yɛwɔ a lot of investment potential sɛ wɔ hanom. Biribi te sɛ wɔba ɛmo sɛ a yɛdua ɛmo bebree ɛwɔ yɛn mpɔtam wɔ ase. Ɛkwan bɛn na yɛbɛtumi afa so a yɛbɛtɔn saa adeɛ no ama wiase amansan na obi wɔ hɔ kɔ ɔkura sika a ɔpɛ sɛ ɔde bɛyɛ saa rice factory no a wɔtumi awura mu. Ɛna afei nso yɛwɔ other business potential so ate sɛ wɔba te sɛ abɛse a yɛdua abɛ bebree wɔ hanom. Ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛtumi anya factory anaasɛ investors na wɔde wɔn sika ba bɛhyɛ saa